Matiwa. Me wa Bajimba TV. Nana dear, a mamma amania ede ya bakro a friend a great kinsma. Na a great kinsma no so ya baby and cause a Calvary Baptist Church. And ne won't you media odi and say or ya a mamre. Na a mamre no esaweni and sese a catcho. Me and Casama home and so dear. Kente. Ahenema amamre bebre na ekoso tribes no bebre na ekoso asantifo wom fantifo wom igwefo wom na enkramofo susu wom enti me pesa wan kasa wo kohye wani so ade enti kame ho na yenwura dem na yenkohye de ekoso and someone young can who will be a camp for this? Amen. Who will be a camp for this? And then some pass and look at you. Mammy, what in India? The second again. Yapayanayaba. Yama in bring nothing and who put Yama from me. Now I know another action ever quiet. Ama Yesu Kenya Bediat. Amen. Set Baba. And all person there, as some of the Chiam will be a higher. Now, while we so bad, in the house, yes. I said, I'm so and so number of food and one. Hey, I'm going to see accounts, yes. Hopefully, you can. And Tadia, you Amen. Minimum so you must not actually a assembly. Now, to be banned, a mother gets a no, the town was a far, or banners of the Nina Natural say, look, Gino, and yet that's in a poet. Okay, now you feed the one and a practical possible. Remember, whatever I hear possible. We will never bring up with that. Now, when I saw one another, we have to Amen. So, when I saw one, and I'm not coming. When I saw one, or no, or power, I may be my other. You have to be one in one Yellow baby of Amen. That's not then transfer right now see. Then transfer conclude. Amen. Then fact your mother any amani. Amen. Then fact and not about us. Amen. As yes, sir. Amen. You can't say about any with them, and then you can see the wings. Amen. Yeah. I didn't get any amani. Amen. Yes, I didn't get any amani. Amen. Yadinju yadinja yetu eni na media bai amen amanu ya ni na ade amaye amen anafi na kama sindodie konia busapeni eno ni na busapeni ni bibi anipot ekira odie ode ni nyasema yo program twa ye ni nyame anesa uko ni ho busapeni ho uwo fami ho Say, Daddy, I'm standing with me at Abu. Rodini to Masay, maybe say, Obi will have them and gave you a Papa, but you are 40. So I say, I was able to see and say, you man, yellow. Or the name of another Papa, or to make the records not if we are for Abu. No, you have more money. I think you could not hear it. Now, they are what's happening. Yet, dear man, what said, you're not obeying. Where you go? There is somewhere who might be kind. Very share in 3 hours a year into. Who did she look at? It's not it's a year into. Every Chimua, a look, a copy that you look at night. Now, we share and talk to. And I bought the young and
Na saki elimu ya notie. Ana wapshi mpotoma ebo masi ya bitu. Na ebo kin pastor. Na wapike na wapike no wa na wokubisa Awurade yɛ sɛ onipa bɛnya aba anaa na Awurade sɛ hwɛ wakɔho nta ɛnomaa no mu na otutuu mmirika kɔfaa no firi hɔ na obɛgyina ɔman no mu na ɔbɛgyina ɔman no mu no na ɔware sɛ ɔman no nyinaa firi ne matiri so ɛkɔ soro. Do you see the man the Lord has chosen? There is no one like him among all the people. Then the people shouted, "Long live the king." Yeah, Emma Chinaha, Ama and Yashe, Yamamre, and Yamania. And if you ask a prophet, the man was it my culture, my heritage. Amen. Mamamre. Every ejapatia, me papa no, me nana no, every jam. Amen. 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 Mama, that's I'm getting a prayer. Every ejapatia, get a child. Now, get it better now. And yet, you can't Genesis. Send and then. A piece of oil and a piece of possess. Oil in an area, Himalaya. Oil was for barley. Oil was for the kind. You can hear the bra is by for Akuma so far, my best said, Obligating. Then the Yakupon where you are in a mouth. A honey baby, Yama in my mind. Yakupon where you are in a soul, and the mouth, so one for Pugini. Amen. Now, there are going to say, David, you're in a year to more. So, you're in a year to two. Or in the year, you couldn't know about the year to two. Or in a way, you need Ghana here. Then you won't come or revelation said, I have for you when you young better heaven and children. Nay, my boss, and before him. Obi bɛ tena bɛ ba bɛ to mi wɔ hɔ na mi di ɛgya ne nse Amen. na ma se di hene Amen. asase bi na mi kɔntro Amen. amen Amen. ɛna yi sɔ yɛ na wɔ yi bi awa ni bi ewu mmiɛnsa asɔ bi nyɛ nan ni mu ɛni nsia Ebi bɔ fura. ɛni ɛtɔ nkuro ni nneɛma wɔ asɔ ne de asɔ fo yi. Obi bɛ tena gyina baabi sɛ ɔkyɛn ɔbi bi a. Baabi da. Amen. Amen. Ɛnu ti yɛn hyɛ no so na yɛn wuru sɛ Nyankopɔn no ara kasa ɛna ɔhyɛ da eyi ahemfo ɛma yɛ ba. Amen. Amen. Yàrá yɛ wɔ asɔre yɛn si a sɔfo obi yi hene de ewu na yɛwu sɛ ɔwɔ ne ne nkorɔfoɔ. Ɛnɛ owu yɛ papa. Abubu ba so yɛ man kasa ɔte akonnwa so. Yɛ ɔte akonnwa about 80% ebu ɔkɔnkɔn bra. Ɛkɔ bra. Asɔre ma no ankasa wɔn yɛ nsa baako pɔnti omi so a na yɛ kyerɛ sɛ wei yɛ ɔyɛ papa wei yɛ wei kyɛnmi wei wɔn ankasa no ɔyɛ papa. Amen. Ɛnɛ yɛ de nneɛma akakakati yɛ ni. Ɛna yɛsɛ nneɛma na ade a pɛpɛ sɛ yɛhyɛ no so ne sɛ sɛdeɛ abibifoɔ yɛmpɛ yɛ adeɛ yie no sɛ Yesu ba bibidi bɛfiri Egypt anaa ma ne ha baabi a ɛnyɛ ntimu da. Amen. Yɛrɛ sɛdeɛ abibifoɔ yɛ suban sisi a Yesu bɛfiri Africa ɛna ɔbɛyɛ tuntum te sɛ me a ɛyɛ nyɛ ntimu da. Amen. Ɛfiri sɛ yɛn nyinaa yɛ deɛ yɛ. Amen. What the man is saying, was it my culture, my heritage? At the end of the Sunday, so Christ will now say, we are in me and send away to me. We are in me first.
woba bɛyɛ Kristoni. Amen. Na ɛfa ho sɛ deɛ wobɛsi akɔ ɔbra kronkron aduro. Ɛfa ho sɛ deɛ wobɛsi akɔ w'asɔre ayɛ. Ɛfa ho ne mpaeɛ dodo a wobɛbɔ. Wontumi aduane buroni wiase da. Amen. Eti gyitu sɛ Nyankopɔn wɔ obirini ɛna wode aba bɛyɛ Kristoni. Na wonam wɔde bere so ɛde su Nyankopɔn nokorɛ mu. Amen. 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 Fine. Ɛno nti buroni bɛka sɛ yɛbɔ wɔde ne yɛ appreciate yɛbɛ yɛ ni nsɔ deɛ Nyankopɔn de ama yɛ sɛ abibifoɔ. Amen. Amen. Wɔsi Kristo so yɛka sɛ obi yɛ Kristoni a ɛne man sɔfo yɛnim hwee sɛ obi a wɔfa Kristo sɛ ne kra agye nkwa ɔno ne Kristo nyɛ no ano ɛdi akwasi kuro ne fa Kristo sɛ ne kra agye nkwa a ɔyɛ Kristoni ne bibini a ne fufuo yi ne wi adwene nkwan ɛne n'ase ne fa Kristo sɛ ne kra agye nkwa a ne yɛ Kristoni ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ mekɔ me ho na mebɛyɛ buroni a sana bɛgyina yɛ Kristo yɛnhyɛ ne so te sɛ nti no sɛ meyɛ tuntum meyɛ fitaa meyɛ kɔkɔɔ meyɛ ndɛn mamfa Kristo sɛ mekra agye nkwa no deɛ ɛnyɛ Kristoni ma ne yi. Amen. Na Kristo som so ɛnsi amammerɛ ɛkwan. Amen. Amen. Mesi Kristo so ɛyɛ dɛn Esi amammerɛ ho kwa. esi yamammerɛ ɛkwan. Obi bɛbu sɛ culture ɛkɔtɔ ɛkɔkɔ kotɔ kasa mu kakra. Obi bɛbu sɛ what is culture? Over Oxford Dictionary ɔbɛka kyerɛ sɛ it is the customs, beliefs, arts, social organizations of a group of people or a country. Amen. When you go to such a man, culture is a way of life of a group of people or a country. That is their language or casa. Your best watching in answer, you can't umbrella. A prayer you will be passing here. I don't need an umbrella. Amen. Second, money, second. ATBS Atinia, a Koya, a Santo, a first year, a money a coach I can win. A buy first fry to man. Amen. Yet 2 years, Amen. Yadi, Amen. Yakro, I didn't ever see I come. Never me, a year then a year's Christo, a woman who are here, a silver. Amen. But we are going to be a secret. Then tomorrow fra esi Kristo so mo pai. Then na kasa America esi Kristo so mo pai. Ba ya di so ama ya jiatu ama ne se me pese bi Kristo ni pa ya na che se bi pa mu di Nyankopon di ama me e wo se bi na to. Asi bi na ndo e de ba yi anopa no me ka se aye te se ye du bronya na para hye ka de mo no bi ni. Yɛnyɛ ntoma yɛtuma efirafira yɛ nyinaa ewudɛ nanso yɛfira yɛ nyinaa kɔ mu a yɛfira ama ahotɔ bi aba yɛn so ɛde yɛyɛ dede yɛbɔ ntwene yɛnea yɛtwene maame yi a ɔto dwom yɛnea yɛtwene yaa ɛna ɔrebɔ fɔtɔfrɔ yɛnea yɛtwene ɛna yɛbɔ kete yɛnea yɛtwene bayama buroni bi abɛka kyerɛ sɛ yɛne adeɛ bi a Nyame de maa yɛ ɛyɛ enti ɛmama sɛ asɔre na sɛ Kristofoɔ churches no yɛyi da kɔ a yɛsɛ yɛdi yɛ adeɛ a yɛdɛm yɛde awo yɛ Nyankopɔn de akyɛ yɛ sɛ yɛyi da koro yɛde yɛyɛ. Amen. Kristo so ti amen. Amen. Adeɛ baako a mepɛ sɛ yɛhyɛ ne so ne sɛ aborɔfo a wɔdi Kristo so ba ɔman yi wɔn yɛ adeɛ paa. Amen. Aborɔfo a wɔdi Kristo so ba ɔman yi wɔn yɛ adeɛ. Ɛnso yɛhyɛ ne nso
out of fear only Christ so pray ya the better what the better ya amen above prayer the baby I start Amen. some of prayer and I could be now better to be quiet Amen. if you get a some of my maybe number say no one so well from maybe we have the say the cheer and I'm here you will say here you will be in the Rodi beka se wo something more share. As a year eye. Amen. Eya ko se. E ba ina na na e ka se. Adi ye bia. Akwasi pro ni oni Kristo so pre ya ye se. Sa ye ni ye. Ami yesu ya bia tu. Se ye no eye. Abofu die na eye. Rodi so ati pro mo. Oni ya fata wo na ko dia ma. Amen. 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 Ya fata ye e na ko dia ma ye. Na ko sheda no dia betu adibimen. E no ma ye ewia e fata. E de boye e de buki wa ha. Ko na ko jira afi ba ko pe bewu. Afi duru na sasabo eku. Amen. Eri na me ni die be kwai atie. Na die be kwai ko dia ma ye. Eni me fata yi na ko dia ma ye. Na Kristo so ama eniema da tutu eniema ajiji. Amen. Amen. Aya do bia ko ka se. Na ensefu. Na na wa wuni. Ensefu na ya friend ensefu ba. Ya friend na kai. Na Paul so ra ke. Ni ya kai se. Shasie. Eye snapa you do you. Apa ye shasie. Eye kubensu. And promusu. Na ede bom kai. Amen. So adia ko na tuma no bom kai e se obi bu a wa bela ne no. Na o so ye. Wo ka sema kire Yakobon a ye wo tinikem. Amen. E say ya ne ye ho. Ana no titie out of my head. Na so see ye ya. O ma mi ku de bia na na fina ko na ne na so ka tete. Ma ri asama do e ma ma ne nia. O bu so o ye so. Amen. Amen. So ya se. Ada na no na ma me na so na papa na so. Na ka tete ma ne nia asama do ma ene ne ba ye na ma ne a o chiro. Edo na kina soa eba abofo ba ye etama obudi sosumo ba ego mo additional eba ye. Amen. National obidi o bayi. Amen. Tama abofo di sosumo ba ego mo kura na eba ena ko muso ni besu ba na bi ya ka ye efi o de national eto obi kwa di so kra bi ya ka ye eto eye. Amen. Me come here to say, you can't say program, I shall see the Bible. I am there for you. The difference is that over here, I am and one another. If you say, then another said, as some are with you who can say, on the back. Now, here is man so pain. The name will see it. Now, na so ko se na mu dia to mena bibi wo kura ya wo me di ko bre wo me tam dia man sisa ye bre mo. Amen. Ada mu me na so ko ka se na dia wo ma o asori ko na ko ye na dia me ka me si na ko pe bre bi so ko be dia di se ye be chi ya mama ni amani la tu ni aba na no ye nya ya fi fo mo su asa se to na. Baby, I support us here. Yes, I am good with it. Although I have not actually done millions of masters. Of course, come on. They one who said, "One any amamre, Yamadia, Yanima, Yakumpo, and I'm not any Akabuya. Who prepares a solid
Or you didn't want to was it? Never was good. What was some of the 3 months later? Never Solomon. And today he played this was said. And the other Solomon, you see a Solomon now, Papa gave it to a crop said, as I see one or a number. Ọbẹ̀bọ̀ sàṣẹ ẹ̀dẹ́yẹ wọn a máa bí ẹ̀kọ́ ọ̀nà sọ̀rọ̀ àwọn ẹ̀dí sàkàtẹ̀ wọn máa bá wọn sọ àtàkùn a sọ yẹ kí sọ yíyà yẹ nyina yẹ sì sọ̀rọ̀. Amen. Wọ́n mú yẹn ni a wọ́n fi ṣe ẹ̀yẹ àwòsàn lórí àti. Yẹ́n ní nana yẹ́n ní àwòsàn yẹn fi ẹ̀fẹ̀ yẹn sàṣẹ. Amen. Amen. Ẹ̀kọ́ yẹ program bi ẹ̀fọ́ ṣe yà answer baby I go lunch na meba do ma so na ho o tira se na sia na de na so ni na ho na o si na na no de ya na ko fo bi jo ma no so de na ho sa o se ta o na de ma so de na ho o be cha mi ra na ko ba se na o be cha ye pe mu se ye so Aprofu every evangelism ever Ghana, and answer the billion. And a woman near money, and a woman near born and a woman fat a man money passport, against it to Africa. A man near to some every African and say, a bra evangelism of believer, your pay a passy at them, who make that. And a woman. But the natural death, I want to say, we are Santiba, we are Maniba, we are Santiba, but we are afraid we are was already a moha. 101 years is so beautiful. Amen. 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 And yes, I did. But the name is not saying, I'm here for a natural say. We are near you, Namedi Mao, and none of the year. Amen. One anyone, my dear, and none of my any. Amen. Yes, so far, over have some days. Over I got what fractional. All over the fractional. My family, the Moses and Seminary. You can know that so good tablet. You must have a popular crowd. Amen. What said I should. More so say, and before yesterday, and in America. Amen. And my friend, you need the soul, it's never am I one of it, I'm going to say it. Now, as open and so young, yes, about for it. And a half another big shot at Ahenefo or training was something to me. Amen. I don't get it. I don't get it too. I don't get it. I went to Friday, not say you would see a man, was it every day? And then tomorrow will travel 1 and 2 days. Amen. I know you must see. They can't shout what saying I don't want to mind said for yes, someone in making that. Amen. I don't know what's the so. Yẹn yẹ Ewurade edwuma na yẹn tie Ewurade asẹm ne bọ kura ẹhyẹ Ewurade nìyẹn. Amen. Fẹ́ẹ́fẹ́ ni yẹ wọ́n tie maame n'asẹm w'akye mpena ababaa na w'akye mpena no yẹ bẹ́ẹ̀ 30 years ansa na w'ate sẹ ababaa 30 years w'akɔfa mpena ɛnɛ mi ba mi tu eti ka ewu ba mi mie mi ɛfɔ so mi kɔ online. Na Valentine's Day, that is what they see on Sunday. Abaye, overseas marathon sets. Baby, now that they talk. Now what you wanna? You did America money. You did church that. What's it? And then you can't say you're proud of me. And Baba was saying that. And Baba know what you're saying. Amen. And not yet was Amen. and so your country Baptist and I was a Christian one high infrastructure. One more private school, name and name of Amen. Now we can now go India, Mark actually you will be present. Nigeria, diploma certificate will be for your service. Amen. Amen. Amen.
bɔne sɛ yɛbɔ yɛ kete yɛbɔ yɛ aboa yɛbɔ yɛ fɔntɔnfɔ ɛwɔ asɔre na wobɛtumi de ɛma yɛ sisi wei saa rɔba wobɛtumi de na to fɔntɔnfɔ mɔ ayɛ na mobɔ asɔre a yɛbɔ wei yɛ tentententen na ɔnyɛ ade mɔ sa wode ne so ne sama no anaa me fɔntɔnfɔ anaa me keka ɔde wɔ so mɛpɛ amen wobɛyɛ nsɔ deɛ yɛwɔ ɛno na yɛyɛ adufoɔ ɛno na Nyankopɔn de ama yɛ amen sɔfo kan Bible wɔse Nyankopɔn atwini ahodoɔ a ɔwɔ dini na ɛwɔ mu sɛ yɛmfa yi na yɛ na yɛnkyi yɛ wɔ ha ɛdika amen amen na ɛdika ho a yɛbɔ dini ama ayɛ sɛsei ɛnneɛma asesa ama wote hɔ kɔ a obi kasa sɛsɛ wotumi ntena sɛ ɛnka wotwi kasa no a ne ti bɛɛ sɛ ɛdu wabra wo ka mmɔfo obi bɔ bɔne nso na wɔbɔ bɔne sɛ wɔfa borɔfo hyehyɛ ne kasa na ɔkasa na ne dipɛnsofoɔ no ɛka kyerɛ ɛyɛ wɔdu mɔfudeɛ ɛyɛka kyerɛ pii na meka ne sɛ amane a yɛte ho no no sɛsɛ wo ne ɔma ofie koraa no a wɔne abere pɛ sɛ ɔma ne ka twiyie no na ne maame no nso ɛka no borɔfo efie wokɔka bonsu a yɛsɛ kasɛka wokɔka kuwa daabi yɛsɛ kasɛka yɛka sakora yɛne yɛka sakora borɔfo no mu nso a yɛka nso a yɛtumi nkama deɛ kama amen enti yɛnhyɛ no so na yɛbɔ mmɔden ma deɛ Nyankopɔn de ama yɛn no yɛkura mu na yɛkura mu yi amen yɛdidi adidie yɛayɛ ho aborɔfosɛm ama aduane a yɛdie koraa no ɛnɛ yɛyɛ nnuane a Nyankopɔn de ma yɛpɛ aborɔfo aduane ne yɛpɛ ɛsɔfo mepie yɛsere me na me nso nyɛ afei na bɛka kyerɛ sɛ mepa aborɔfo aduane mempɛ ɛdeɛ ne ne mu ne aborɔfo aduane yɛwu ne mu nana abayerɛ ɛma de wia ɛyɛ de na fiba ɛso ne deɛ spaghetti ɛbi kakane deɛ fɛ no tɛli a sɛsɛ kra yɛ ɔsi ɛfrɛ spaghetti akɔla no dana indomie na asikyire aduama nkoma na ɛhyehyɛ mu saa na ɛde yɛ ade ɛwie ɔdɔfoɔ Nyankopɔn ma yɛbibio Nyankopɔn akyɛ adeɛ no momiɛnhwɛ yie Nyankopɔn akyɛ adeɛ momiɛnhyɛ ne nso yɛmmɔ mmɔden na yɛntimi huru deɛ Nyame yɛ identity sɛdeɛ buru kaeɛ yɛntimi bɛdi yɛmmɔ mmɔden yɛhuru sɛ sɛ na teɛ yɛwura bia yɛdie sɔfo mekɔ sɔre na Norway mekɔ ɔna ɔka kyerɛ me sɛ Norway aborɔfo bi ba Ghana owu bɛtɔ kukuro ɛne apɔtɔyiwa no ne saa nneɛma no ɛna owu didi aborɔfo buroni fitaa Norway borɔfo ewu buroni firi Norway a buroni fitaa ɛnɛ owu di kukuro no mu aduane ɛni wɔn asɛm ne sɛ yɛyɛ yɛadeaka yɛ ni asesɛ silver wei yɛ nɔnse wei yɛ hɔ aman wei yɛ ɛkyiadeɛ ne nyinaa ma yadeɛ na kukuo ne apɔtɔyiwa ne ma aman no deɛ ɛyɛ dɔteɛ enipa nso Nyankopɔn ne dɔteɛ na ɛbɔ hɔ etu didi mu a ɛkɔ ne die na yɛ nana no bi do dadadada ɛnɛ sɛ woba me hɔ na eyɛ ayɛ kwan na ɔde kukuo na ayɛ kwan na ɔbie bi aku ayi ɔsi wɔ si bi a ɔbɛka kyerɛ sɛ bi hɔ de bɛyie na no hyɛ no deɛ ɛkyɛ ne ɛkua yɛnyɛ yɛ deɛ yɛna nanama nkwanka no ane no bia wo a watena owia mu nkwamu sɛ womu sɛ ɛni kɔ ɔhene ɛhia kɔ yɛ ɛna kansa ne yare ahodoɔ nanso wokɔ bi hɔ na wɔde
ayuya atire no patano na dia lo kasa bo dia wudi mon ni anteda ko sa na so ko ka gran dia ogo ase akapente aprakansan lebi chechewa apino dano bibe de moto nuhu ayema ogomi amodi ebe nipa obi etobia sese obi tobia ne bra wo tin mo kala ko ko ba ni so kan sa we ke se amen yo je be ko any aman asiti apsi any ti odo ko e kan mo ti ase mo ase so se nyakomo odi e ema na ti abra ye ni abra asofo ene na second me kanka se kristo ko obi kra na ko ba ko a ye na be tine mo ye tuna se oni ti tuna se yo ba ni saso apenya so ni pendi wo ge yo ba ni saso se ba forever mo mo preso mo mo saso ni a me saso ko tunu se yo ba ni saso ko da ni ko e ho na ko ba ye o be ma ni saso tunu amen and she shall do everything amen producing hypocrisy amen Tuji said, "Yes, I'm from the Bible. Dinana, a young man." Amen. You may be here. You have to go on your money. Now you from me. I know you need to see what now that I will do about money. Get another Mississippi. What is it? What is giant? Amen. Obusun yes, probe na dada. Obati ya ewu ye so. Wona na de giant. Amen. Na se de musi kan na na no masam ye na na no di be ye o so na mabotna na be ko bi achwari anse na mabotne ko bada ai ko pre e bi asbe bi ni wa ti bi ni ho na so se ye ti ye de ko ye na na no ni ye na na no na di we be she ha ye na na obi ye ka fo se na na so na ni wo ye ma wa da de wo se na na si ko ma ni on prayer then was on an answer from Amen. Yeah, come back and me what the Amen. A bit to be here no prayer no holiday. Now so prayer paswa ya kaye na nano ya na na e before one success ya na na ya prayer ya papa. Amen. Rodi bi e wa na na wo you go na ida. Ye ya na na jai na mo si ye. Ye na na jai na ese. Amen. Aso na na e de si fie bi anaso mo ma bi e de si fie bi a e ko sa bre mo ma bi tire. Amen. Mo ma ye ni so ye na na bi e kai. Na ye pro wo yi. Mo ko be bi a ye wo le bi e wo ha so ko e ko ko no e di ko ye na na ma ba so. Amen. What will you and Abewa was up for? Also, one by so many nature. I don't by so many nature. Abewa or rather, we can say, where you go also a Amen. Oh, my, you saw it. Bible. Now, we're not in Nimdi Yankopon Hepa. Nasa for Winum Air Condia. Say, Bible to say, Ohenia, Kobe Day. Or I am for the Bible. No. Then so, yetime toto ye niema asofo nye nipa e wosenka yetime nya wo ho asem o radio ni tv so se ne yesi kan enti ye hwese ne asofo bi ebinum o se ne asofo binom ye radio ani tv so na kode a na ne ye Nyankopɔn ma bibi aba ne adane na mboma be ya ahemfo na ahemfo be ya asofo a kamigiri sa ahemfo be ya asofo no be perform better asen de asofo a mu de da bible nde bia mu kuram mo kan munim de nyame se yenye ena nso niema bi ti sei ekoso eba sade anke beka se wenum a sabi wo mu ni bible mu yebu ahemfo se bo mu ahemfo de abosonsomfo ene niema na nso wo mu timi toto niema de a ene wo mu na ebedi sofo a kumbe ebe perform better eno na ma me kansa yeah eno kre on se me kan me sinsa abrofo de kristo so mo ba eba bibi man mu no ena wo mo de
uma amma ankrofo ahunu se amamre ne bi amamre ya abosonsoma ka kristosoma kosoro sense ye niema ye nim dada ye wo dada Nyankopon de amayen umu ma etu ni nyina ye tugu enti ohene oye Ghana ni oye ohene de kristofo anyini ntum David a o ba bi de yasin yo ya pene so Saul a oye ohene yesen de ye pene so ba ohene wo Ghana ni hene santini hene de yesi de bi ende de ye mpene so edentra anaso gisi Nyankopon be kasa ahemfo de o mani munyam beta heaven achi no eno no Ghana fo aso ahemfo nka ho ana nanso kristosom na me ka kire say kristosom yesi kristoni a obi ofa kristo sane kraje nkwa wona ye kristoni aduane a wudie wonwuma a woto watade a wo hye ensi ne kwan ba bia nanso yato ye de na twene ne ye fa abrofo de enti za wo ye kristoni a na wan fa abrofo ntade a nhihya wonye kristoni ana me pa che so ate de ma kire no wo ye kristoni a wafa kristo so kraje nkwa no wakoma ene abrabo a wo bo bra wo ti ase eno na me yehunu kristo a wo ye oko ewe etiefo ye feme Abode da Costa me o NYANSAPO so na ene de edutwem ya ba Calvary Baptist Church e wo nzima na me nya me nua ba bi wa ase ba cho me nua ba bebu Saudi ene bebi awufu me the giftation me fi ekunfi ebu akwa. Oh, nice one na ene ye hwe fade ya ene wo de musuronko pa eye ene kosie ye hwe amanne ne amamra etwagu ewo eye nzima hase a bibi be asembe na obetima kan efa produmadie ya ekoso ene oh me hu sande de medie ayefe ama obi aka ne tete no ne ye ene yen so etumi address fancy dress ya ene hu mu say ne de my different. Oh, nice one na say program a mwashi aso na ahisha to ana say bibi mu buta poti bi nti a mu ye program we. Oh, aso na ahisha say say they say a traditional way na ye kai to say in amambra na yo ho no na etumi ye adwuma. Okay, nice one ne ye hwe aso dem a yehu enfofo ene yehu enfo ene ye hwe amamra etwagu bacho adesuade be na usua frim na asembe na wo ka eche Ghana man ne enchirima a omudi so a omobe omohwe. Oh, mama usua de me so bebre me hu tradition for yema bebre me sansa me ka so nuanu man no so ma ye usua sa tradition no eno bebo ye na amade bia ya simple na ye nye bi soronko wa se bebusa no didi ani bebi ofiri abujanfo me din de Dixon Oseman so dodo na frame your boy Calvary Baptist Church me na me ye omo secretary na ene program ya mu hu ne fefefe sa no aye asore mpanyimfo ne ahanfo ena ye kan ye tribo mu se ye Africa ana se abibimam ha ya mamre no yira nti eye sa na ase kwara na ewo akire no omu hu amamre ni yie ama ye ne ma bebre atosini ena wubusa akora bi kura se ede ne eto a wo hu ade kura kwan be ne efa so ye eto ohu ye dressing ni nyina nso ayira nti ye keka ye tribo mu ne yi nesi ho se Africa dressing na ewo ho no ye nyina ye de beba na ye ba sorry dem ne ama ye nkwada ni nyina ahu se Africa ye amamre no ye ntontwene ye timi de som nyame nso ema ne ye yie nti na utimi hu se nkura ni nyina nketegede ni nyina dress African dressing pa fe ma ye sofu panyini mu nyina ahemfo bebre otumfo achempem hene omu nyina wa ha nipa bebre wa ha ahemfo na no se kofi sabia krofo mu hene nwama se hene kromo ase hene ahima bebre nso aba program no ase aba no aye fefefe iti ene wa wani tia so wura mu a wo hwe enwom a etwa guo ya akua free ye enwom kro ena wo twa enwom no egu sa no iti na ha ya nika pa ahemfo bebre wo inside said de mu hu no yato bibinti yato ya mamre na ato atwen asembe encourage sembe na obeka kire omo afa sa dwumadi a koso hai yenu abo aje so wa wani tia Africa. They say everything about the black is evil. Yes. Everything about the white is good. Yes. As a mamre no, ya to good because ye be before and ya kofa abrofo de. Ye mani nyina kura agi atum. Ene mame no mienu ye musa akoda se ye ka se akawa ene de. Ohun. Wonua emo si wo sesi asa akora media so woni me pe fried rice. Ti ye ka kira mansan nyina se Africa ya mamre no ye enya bone.
ye be dress ye ho sa Africans na ya hye Africa niema ye de aba asafo aba be som atiasefo Nyankopɔn entia Bible ba bia Bible na nkasa kra ya amamre sa Israel for amamre bebre e wo Bible ni mu eti ye de na ye no se ya anye ni se ma enchirima no ahuna ebeduru mebe emfiedu mwotwe ekɔ no na ya amamre ni nyina awu eti je ebetu amamfofo nsafo na ewo ho no omo so to da bi omo nyi da bi nsi ho na omo mfanye Africa ye dressing ene ya amamre no omo kyerɛkyerɛ ye nkwada na omo di akyire no se de be ya enyina yo ye be da wase na eya de eta koso ana se ene ko na mo ye sa dwumadi ya ye bi pen but na enye kese sei ya mfrefre ahemfo bebre ba we no de ye papa na ose Kofi Sabia Krofuo mu hene adawroma o ma ye to ye nsafra ahemfo bebre ni ahema bebre se uwura inside obo nso mu wo ho bebre enu ti na ama na ye kese ba ko na edi kan ye ne de ye African dressing ko a ene ye de ba ye nti ama na anya kese sei ba we no de ya fra ahemfo ne ahema bebre na ama na ye kese sa me da se na me hwe wa fede ya e kire amanne ni amanne na afade yi tribe bay anase kro bay so afade na wa fancy ene no me ya madwene se me kona all Africa o hwe de adeda me nsa ni adeda me koma egu so no ma yegu ho enam se me na me di program no ho tia me nti ase me kona me banti ma yi no ka ba hu se ma yi gu so kama pa we na patapata na se aha we Africa esia bibie free and Nigeria for she Ghana for she African countries bebre she etina me nkono tribe me kono do Africa all out Africa bia timi she sa de we ene de ye shegu so no to hu mi wo airport a hu musa se me free straight from Africa tena hu musa ba bia me free ba timi African dressing no ana matwagu hwe mi che ya Africa for ye che no ana efe enso ya gi abrofo die ya kata yani o shakura ye hu wanim tena de yakɔ no all out Africa yo ye nua be ma ne ye be da wase me pem no ye se nya bibia be sa nso aba wo na so da mase pa nyame nhyira mo se mo be boa ma program no ayefe piao ene bebi a ufri ene dwumadi a yakɔ so bibia obeka a kire etiefo na ahwefo odi bacho ye frame me Kofi Boatin me tagre kenzima okay enti ye hwe o dress ya dressing by obetimi amay abakwasem regarding to dressing ya wa dressing amay obi ohwe bia nim se tete no kan no infra kola so ati ase kola na ye de ya kola na ye won sha tade ba no abokola okay eni chale ebi okwa won sha chale wati okona kwa akofo obi ade kwa na utimi de chale no e de hihya wo na mu sei ahwefo mu hwe mu nyina nim se nya mi kai sia na ne ye no okoti we no ye ni sia e kire se obi a oya akra bone wakwa akofo obi ade na wu tramika o ma me atompa bo ma mpa bo ano eti a ukofi ebebu side nti na mpa bo na ye ate ne se me hwa do be se o chei ne se wo ya akra bone me bo enti obi a obebo kola bia no ukofo obi ade a ukomika ro chale ehihye wa se de be ya mpa bo na ye de ente enu nti na amama yes address we okay ana ye bebu sa se sa dwumadi a ekoso eye Calvary Baptist enziman amamre ni amani a ekoi afutu sem ben na obeka che won na ohwe ani etiefo kakra metima kan ni se wo se ye kai tetene ma no na ye de ye kofa na ye sa ye de ba omamu because ene ohwe wiase de ya oman sikona ye se your computer world na nso ohwe ai no intime mwaye nti kakra metima kan ni se wo se etimi kai tetene ma na ye kofa na ye no abreni nyina mu medam ase okay ni enso ye beda wase akwa ba sonko wo NYANSAPO so na sila ye so wo Calvary Baptist Church wo Agrikens ma yenya wo hwe minsa enifa so a yehu alaji na alaji we de mepese ye bebusa ni din bebi ofri ani butai nti a owo ase ene du alaji wadaroma odi bacho ye frame Paul Bento me sum wo Calvary Baptist haya okay na ye hwe ene kwese ya ase ene ye kono African way ye ko ya kai ye kan titinu bacho ensem be ene futu sembe na ode be ma wo na wo hwe e wo NYANSAPO so ene de dasronko amani aje pa ene say
me who African wear obia de ba asoria na me hu say akaye mamre a wo say nyina ye den yetimi di so was ye ba de bia na kwakwa say ye ba na ye coat ye shirt na referee amamre no ene de mani agi because ena uba ahimfo a abepiem wo ha eye ni sopa ama wo say ye hu say o say ye ma ye ni koya mamre no ho na ye church ye ma titiru because ye ma me no mo ye mo amwaye tisi ano aye say na boya ma o say ye hu say o say ye church ye ma isi e man kro bebre kro nim kwan ye fa so ye chia. Nice one. Na openyi wada Roma eye African day I celebrate e betime busa o bibi kakra e fansa o dressing because ye hu say man bi address ahema dressing e bi so tuntuma e bi so ahye batakari ahye eche pacho wada Roma o betima kire bibi kakra fa atade ni o dress na wa dressi wada Roma Yo mechre the person me can say e say African wear the whole Africa and ekuo ewo obi an ko fa so a o dress na ye de shemi de ye Ghana hanom northern part omo wo esoro ho no siremfo no omo na dress de ma hye aha na eno no manage me person mo hu say ye nyina ye ba ko ensusu ye bia ne yentam because nyame kro na ni nyina ye som no obi a okwa ofa so som ne nyame but de wo mu nyina ne say me person mo mu nyina hu say ye nyina no ye ba ko okay ye beda wase ye nyina ye ba ko ampa nti ye be sa to ensa from repay mu ye beda ase